Baabi a megyina yi yɛ Tech Junction. Aha yɛ taxi ɛna afei trɔtrɔ station a woba baabi a wopɛ hyɛn akɔ bia wobɛnya bi wɔ ha. Na yɛnim sɛ ɛnnɛ ɛna mmara foforɔ a aba sɛ hyɛntiadeɛ boɔ no yɛnte so 110 ɛfiri aseɛ. Ɛno nti yɛne ahyɛnkafoɔ bi ɛbɛdi nkɔmmɔ afa ho sɛ ɔmo afi aseɛ de yɛ adwuma anaaso sɛ sɛn ɛna ɛrekɔ. Ka me ho ɛ na yɛni nkɔmmɔ ɛmfa saa nsɛm yi ho. Pakyɛ frɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Musa Abubakar. Woyɛ dɛ wɔ ha? Oh, meyɛ driver ni wɔ ha. Okay. Na ɛnɛ ne yɛhwɛ anim sɛ prices na yɛate so 10% na yɛde bɛyɛ adwuma. Wayɛ ho dɛn anɔpɛ yi? Oh, fɛ no deɛ yɛyɛ hɔ de yɛntee so. Yɛntee so ɛfiri sɛ adwuma na yɛyɛ no nyɛ fuel nko na yɛde yɛ adwuma. Wokɔ spare parts obi nu a watere deɛ so. Even oil a yɛ change ni oil a yɛ use, brake band, everything, biribi na ɔmate so. Nti woka sɛ fuel nko ara deɛ a yɛte so a ɛnyɛ yi. Nti me nua baa, fuel no deɛ yɛntee so. Na sɛ mpanimfoɔ se yɛnte so anaa? Sɛ mpanyinfoɔ na ɔmaka ɔmo de ɔmo adwene na ɔmo akyerɛ ba sɛ ɔmo hu sɛ adwuma no a yɛyɛ no ɛnyɛ fuel nkwa na yɛde yɛ adwuma. Yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde yɛ adwuma ɛna bɛdi kan aka no, wokɔ ayi, brake band, oil, spare parts, nneɛma bebree ɔmo nte hwee so. Nti woka sɛ yɛnte yɛ fɛ so a, ɔno deɛ ɔmo nka nkyɛn spare parts fo ɔmo te so a yɛsɛ yɛbɛte so. Yɛbɛnya asɛm bebree. Ɔmo te ɔmo spare parts no so a, yɛso yɛbɛte yɛ fɛ no so na biribi ayɛ kama. Wei dɛ mu ne sɛ so a like wei na ɔmo ka sɛ ɔmo te so no ɛmmoa yɛn because spare parts yɛnte so, nneɛma bebree ɔkaa ho a yɛnte na wate fuel nti yɛnte wei so ɛmmoa. Nti mpanimfoɔ mi hunu sɛ ɔmo ntena sɛ ɔmo nwene nsɛm no ho yie na ɔmo ma yɛ ase, ɔmo nka papa nkyerɛ na deɛ ɔmo ka neɛ ɛmmoa. Na sɛ yɛka paa, nka petrol ne diesel ɛna yɛde gu kaa mu, ɛna ɛno nso so aba fam kakra, enti sɛ yɛte hyɛntiadeɛ boɔ so a, sɛ nka yɛ ne kwan mu a. Mayɛ mu a na ba aba fam yi sɛ spare parts yɛnte so ɛsɛ nneɛma bebree ɔkaa ho a ɛnyɛ fuel nko a yɛnte nneɛma so. Ɛnti woka sɛ wate wode lɔ ɛyi fuel nko a na wode ka asɛm deɛ a ɛmmoa, ɛne ɛnyɛ yie. Wo nuanom bi se spare parts bo ɛden, nneɛma no bi nkɔ yie, ɛna ɛnyɛ fuel nko a na yɛde gu kaa mu a ɛma kaa kɔ, nti wɔn nte so. Ɛno nso hu ne sɛn? Amepa kyɛ nokorɛ deɛ yɛka deɛ nokorɛ because ɛsi a brake fluid kɛkɛ koraa no 35 cedis, brake fluid ne yɛtɔ 10 cedis, 35 cedis, brake band 60 cedis, engine oil sɛ wokɔ change wo car oil almost 500, tyre 195, tyre first ne yɛ 200, ɛsi a 500. Nti lɔɔre fare no mo sɛ yɛnte so nti yɛkora ne nkɛ ɛbɛ ha yɛ nti yɛn mpanimfoɔ no koraa ɛbaa sɛ mpanimfoɔ ka sɛ yɛn suspend kakra no, yɛkora yɛyɛ dɛ paa because ɛno ma bɔ ɔden. Yɛte yɛka sɛ yɛte so a spare parts no obiara nte so ɛnta kyenkyene a wɔ sɛ yɛte yɛ deɛ so. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛte so da mo nso monka nkyerɛ others ne totɔn spare parts, ɔmo nso nte nɔɔma no so ma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adrabafoɔ yɛn nso yɛn ho bɛtumi aha yɛ kakra. Yɛate fuel so nɛ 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 woba yɛ ha te sɛ. Oh, ɛnɛ de mom deɛ me hu si ate fuel so deɛ because anɔpɛ yi me ma tɔ diesel, me tɔ diesel no yɛ 12.64 ɛna na me kɔ yɛ ɛda so ɛna me tɔɔ yɛ. Nti me hu si ate diesel so. Nti sɛ yɛnte diesel so na sɛ ɔbɛte lɔre fare so paa deɛ ama me ɛno deɛ ɛmmoa yɛn. Nokorɛ yɛ baako pɛ because diesel no yɛkɔ yɛ ne yɛate so deɛ a ɛna mo sɛ yɛnte so deɛ a yɛbɛte so. Ɛno deɛ yɛate ase, yɛate diesel so, yɛbɛte so. Wei nso a diesel yɛnte so, yɛnte so, yɛnte so no yɛkɔte diesel so deɛ sɛ neɛ adrawafoɔ ne yɛhunu amanneɛ ɛne na ɛyɛ sɛ adwuma no ne yɛbɛgyae na ɛneɛ ɔmbɛfa fam akɔ adwuma no ɔmbɛfa fam akɔ adwuma ɛno mmom bɛboa aha. Mpanimfoɔ no ka no deɛ yɛ neɛ sɛ yɛde bɛyɛ adwuma a agye sɛ diesel no yɛho si ate so ansa na yɛde ayɛ adwuma. Yɛnte so paa deɛ yɛntumi kɔte lɔre fare no so ɛma yɛn yɛn ho nkɔdim ɛma no nyɛ yie sɛ ɔte aseɛ because wɔn to lɔre fare mu no wɔn kaa sɛ yɛnte so, wɔn te so kakra, wɔn kaa sɛ yɛnte so, yɛte so, yɛte so no nso no the same thing naa na ɛda yɛnya nte so biem. Sisi yɛte so lɔ diesel no so deɛ a ɛne yɛ okay sɛ lɔre fare no so yɛbɛte so. Pakyɛ frɛ sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ me Jackson Brown. Woba station deɛ ɔmode frɛ me no. Pakyɛ yɛtwi kaa sɛ di mate waa. Anɔpɛ yi yɛtete so, mote so deɛ na ɛkɔ? Oh, wei deɛ ɔhema nnora na yɛn mpanimfoɔ de ɔmo list bi brɛ ba nɔpɛ wɔn ma yɛhu sɛ list no nya abotare akra nsa ade ko kyɛn ntumi te so no sɛ percentage no a ɔde te fuel no so no ɛwɔ fam. Yɛsɛ yɛte so a yɛ kaa no adwuma no ɛnkɔ soro. Ebi te sɛ bi a mate ni bɛyɛ adwuma wie na ɔte wɔte fɛ so ne kɔma no ɔn 40 cedi a ebi wɔ ebi so awo ebi wɔ yere wɔ ma 40 cedi ɔde kɔ fie a ɔbɛyɛ no a wɔde ahwɛ ne yere ne ne ma. Nsuofoɔ ɔmo wɔ station a ɔmo nkyɛn so aduangele kura nya post aduangele wopɛ sɛ okodi aduangele a ɛsɛ okuta 15 cedi, koko ɛsɛ Tech Junction ɛsɛ koko ne sugar ɛsɛ 3 cedi. Ɔn, eti ma eyi ɔhema fɛ ne deɛ nte so. Ne kɔ ne ka kyerɛ no. Ɛsɛ deɛ ne ɛkofo ado ɛsɛ ne ba so ɔkɔfa firi Japan ne China baa no ɔwɔ yalolo no fa bɛsi station ɔfa sɛ ɔmo nkɔ. Na ɛpa deɛ nte so nɛ yɛate so akyina. Ɛno ara na ɛsɛm kakra bɛka no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ankasa deɛ ɛno ano manyɛ adwuma nti na menim sɛ ebia yɛatete so anaa sɛ nti ɛna no pɛ mɛtena kaa mu no ana ebi ka kyerɛ m sɛ yɛatete so na m sɛ ei, yɛatete so sɛ madam, sɛdeɛ ɛgye no saa na yɛgye. Nti mebaa station no na yɛbusa mpanimfoɔ na mpanimfoɔ se nti fɛ no aba sɛ yɛntete so, but mpanimfoɔ nya nkaa sɛ ɛsi pi nti yɛntete so. Ba madam, yɛn ankasa yɛhwɛ na mo tete saa wei so ɛbɛyɛ because ɛdi kan baa foforɔ na yɛtu diesel mu no a yɛte so no, yɛte yɛhwɛ TV ni bi, yɛtie radio ni bi, yɛte sɛ nipa bi ka sɛ, oh, sɛ mo tete fuel no so a, yɛ fuel no ne yɛde kɔfa nneɛma fam ha sei ba, nti yɛtete fuel no so a yɛbɛtete nneɛma so. Ampa yɛn mpanimfoɔ di anim ɛtete fare no so, but still na yɛante nneɛma so. Nsuo ne yɛtɔ no 50 pesewas bɛsi ne yɛtɔ nsuo 50 pesewas, sɛdeɛ yɛbɛtɔ aduane ka no tumi 10 cedi ɛbɛso o, but this time ɛmo yɛnte 5 cedi wɔ Tech Junction ase so. Nti yɛte mu 10 cedi wɔ Tech Junction na asa aka kyerɛ me sɛ menti me fare so a abla me no mete fare no so ɛbɛha me. Ebi a kaa ne bɛsɛ woyɛ mate sɛ kaa sɛ sɛsi a wɔn master nka nkyɛn sɛ mo kɔ hyia yi na mo ayɛ adwuma. That time na sika na mo de adwuma na nua bi na ade bɛyi sika bɛn na esu ebenya ato ɛno na ɛha yɛ. Te sere mpanimfoɔ sɛdeɛ ayɛ ne deɛ sɛ fare no sɛ 40 pesewas fare na ɔma te free diesel so ma saa 40 pesewas ne affect a yɛyɛ adwuma no. Ɛsɛ obi bɛtena kan mu asa akɔyɛ ntɔkwa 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 baabi sa nso ne mpanimfoɔ na ɛyɛ dɛ ɛyɛ adwuma bi a na wakasa etia wɔn. Ɔmo sɛ nte so sɛnsɛn 10%, ɛyɛ 50 pesewas na yɛyi afiri soɔ. Wokɔ aka kyerɛ wɔn dabi ɛnɛ nte so. Ebi a yɛn mpanimfoɔ no fa price no mmerɛ yɛn, nti ebi a from kyena de kɔ why nti ɔmo de ba deɛ a yɛbɛte so. Pàṣẹ anɔpɛ yi wokɔ yi. Mebahyɛ meforo kaa firi Keeti aba Tech a meba no de no mo ɛsɛ wɔn de wɔn ate so no mo sɛ yɛ 6 cedi ba wɔn gye 5 cedi mefiri Keeti ɛbaa no. Nti ɛyɛ dada na anaasɛ yɛate so? Oh, wɔn ate so kakra bi ama yɛn. W'ani agye ho? Ɔn, m'ani agye ho. Me koraa nka mpɛ sɛ wɔn te bi ka ho, nti wɔn nte fuwa no so sɛ wɔn atumi ate bi aka ho na yɛn ho aheha yɛ. Yɛbɔ mpa yɛ sɛ wɔnyɛ ne saa ama yɛn. Na ebi nso ɛyɛ sɛ edwom nneɛma ne boɔ ɛden, nti yɛte fu yɛfrɛ no sɛn kɛɛ sika boɔ no nka wɔsɛ dwom nneɛma no nso yɛte so, ɛno nso hu ne sɛn? Aa, mehu no sɛ nipa korɔ no ɔkɔfa nneɛma no a wɔde fa kaa, nti sɛ driverfoɔ no te so a na mekɔfa nneɛma no ɛboɔ no a ɛyɛɛ no so ate so deɛ a, me nso mɛtumi ate nneɛma no a meretɔn no so. Abena Adepa, Akoma FM, Kumase.